na yabusuafo ni bi one me maame ka bom Abusuapanin oye ho hene kora one me maame ka bom de asase no ma yenuaba edo yomi enche abrante ya do ama afuo na ba be 20 years ni o ma ye ka preda ti de betia ne se wo de galamsey fuo waton ama galamsey fuo aje hu sika di a wo mo ya mane kora okay ena abusua no me maame mane ye tena ase ne tu ho wo msoma me se me kohwe sasam no ya ampa me koye na afidie sim kora etu sika no yampa kotoy ena ye ba fie ne mpanimfo hia ye ne no kan ho asem still na no wa amfani tiri anye ne yie ti ye bobo no ba ni kosi se sika no Opemsuo sase na waton no ye hia ye sika wo sori kwa agina wo se wo be man 12,000 sika no so yete ne se 450,000 Ghana cedis and waton no onso so be man 12,000 mi frɛ mi nuanom and am de to omo anim no omo ye said there be 12,000 is ska 450,000 Ghana cedis na o man 12,000 is enti memra and am buy ti me buy no na ansa and abusuafo ni bi wo hom sa frɛ me say memra ne ansa ankoka ho asem e ma me koy ye kan de ogina 12,000 no an de be mai ye mo bono 12,000 na an de be mai and yes sorry bye e binu ma koho ne na kokasa ma akoma still na ye wo se an wo si and ye nso so mo wo ho ma ye madawro ma Opemsuo wo ho ma ye and ye nso ye de be abedam na mo age ye sika man 450,000 Ghana cedis no ye de bedam na mo age 450,000 and nesika mpacho 4.5 billion me pacho and titiska no 4.5 billion mpacho and ye de buy ye de ye hia se ye mo beji ye sika man enti ne buy asem nyina no me nua panin so yo ma me ma nso akwa ba yeah hello owo me na ho te say pacho me ho ye what are about within this say frame Ajuade ma me ade me tiewa yo hema de menu akumai kai eno anti ne enam efi say koko no odoma ne baaye no na me kɔ na me bisa ne say na koko no wote a ye chefa we no makasa ye de tuatua to krom ha me tio aka bia baba bia ye de tua eno nti na ma ye nya bi mram nti na ye de na ma gya akire die na say nya no kore oti koko no ya so otimete 10 bucks 8 bucks na o ma ye sika na sabre na mo te ho ye de na mo so mo nko afuo mu hobi ya nti krom hobi na mo nti hobi nso na mo pe hu sika di mo nti hobi tivra buti a heso pamo a wo nso pamo no lai mo say ka mo na to so say de ama yo me enche no wo so ni twatwa aka yo me enche de se de yani di akire enti mo fa mani di akire munim krachi a wote koko na wo de komaneto munim bag dodo na se bia nya do mo de mo sa hye mo de mri fam na mo te wo say ye nti koko na ji hu sika ho ye twatwa aka endina na me pa cha asisi no asisi e tiriti atwam yesika na ehia yo mo nyina mo hwe mani mo abusuafo asase na ase na hamo ana sika na mo pe asase ne haye na se mo akura no se nyo no de ma gala nka da chi bia mo de be kwa akoma galamsey fo da big me apani am de na chiri company eni ese ase ya munje ade na ye chiri ko ni ekodi ni ma nti se odi amagalamsey fo odi ase ni munye sika ne na muhia na sa yo producer na mo be ne wetu afa ho yo ma me do fie wo mo di aseme ebedan ye na me frɛ eye Opani John no a o mo ka se wa fa o masase di amagalamsey fo no me frɛ bia wo so yare John so mo ba ai me frɛ bia wo so yare ti na wo se me fumu na me kɔ na du fie da me kodu afa na wo frɛ afumu aba na ni kukura wonya dai enwroye na me di asem na ye dai epem no du fie
me se de all kan nyina ne se eye ba pani a owo kurum ho oni bibia obeka ache ma je se okuhunu ansa nti me ma ne be nansa na okuhunu wi a na wafrem ne ehunu da ye betimi de ahia ba panyini ni na akodi gala na yo sa na no asem wo se aje se ohunu ansa na ese abusuafo mate so oni kromo hima na di gala na me pa cho da bia antenesa na se yentibi so nkodi gala wo bi asase so abre ohena na asabi ehia do panyini wo kromo ni mu hwe nebwa dufie yaw ai ye te hedie ai si ye ti studio hey sabi ehia do na wo hu bi abo awura ha o se matu mic ba akokọ ma fama fidie ba akọ sabi ye hwe han a sabi na mama ne kwan o no ama kwan te se de o kan ana galamsey asema ye ke so ye mfidie ni dede enti se sabi enso to ye kura na wahu ade chi ye wo se forma for sanity ti na kura fa na si asabi ehia do obi mpoyi na sutire se samoni aye ekoso wo ho no wa bra kotoko hene se na santimemu awon pe galamsey me ka se nso ada ho nso ma se na enti se ne pa cho nso be na da wo your friend sunsu sunsu mako se no mo so mo kofia na ma se nso ano me phone ensam ha o no so omo yanya na hwe kuro ne so de oton asase mpa chon ma ya de no na hwe kuro ne ni so pa nyina na sabi anya ado ye di kuro ja wo mo si ye di kuro ja na wo din samoni ati se wo mu dia na ne anya ni pa nyina na sabi ebru ye di kuro eja wo na champo bremo ina ensam ha pa Papa me dasi. We are seeing a penifo na kan ese openini trafie mankora we na nka ibu na nka we fo a o kan ho. Ma me numu ya na bi ase na me kase da bia na wa hunu ba bia wo firi a wo hunu ba bia wo ko. Mama ya sante se mu hu hia yen na mo ayen. Bible se trabo fo na kwampa wo mfa so na onyina wa mfiri hu. Mo na se ye di odi akire sua di odi ka nante mo ye hwe mo asua mo no hwe de mo ye ya ni wo kra no mo ye hwe mo asua mo no hwe de mo ye ndi we safa na mu twa no ti dia bebia na mekasa de no mo ma ye nyina mo ma wodo ene no kure no e wo se ye de boyasene na mo wodo no kure ni timi nyini wo ye mu na mo nyame so oba papa bi ma ye no mo dano kwanta na mo dia se no ma nyina ene akwara na mo be bi panini na no be bi obi e won twetwede mo nan mani afa mo kwan bia aso na mo na titi atempo no mo papa nyine me mo ache bro Hello. Mira me mo ache bro Hello. Mira me mo ache o Me do so. Mira wada Roma na ho te say Demia do na onso e. Adum ya Mira wada ma me din de abena do fie me wo Opemsuo radio menhia himfie Facility o. Opanyini John ana pa me to wa nya boni ni ti atwam ye wa ha na wonnuanom ne wabusuafo ebinum abaha na ni tofa ba mu no ni nyina ne se bi ebru mu kokofo mu nka bi hye mu no wo di amagalamsey fo akodi a wanyi wo masutire ewiase enso adodode e pie fi mu no so no wo ya ye didija sabi anya do min chia maso mfanti asem eno anti na mama fra wonti Mira sani asem ne tie ne mami unu ani Me pacho wo hima pacho ase ubi ewu me man temi ha me na man temi mfu twesi a ye wo yi asie intimate so ma men so de kakra na men fero why o Mira ani emi gina so na watwen wo ho kakra na me pacho be bi no moduro no ni pa no be no enu ni men temi mfu ni twesi a nti wa ma me emre kakani awosi abe de bitima so de fina na ma so de menteni fo hono mo anka wotwen wo ho be meet mienu bi ananka wadaro mebru mabi wayi ma no ketwa bi wo ye kasa se kura anka yi ma no kuma bi anka mepe Mira wadaro mebru me ba to mi ni dum he nyi anu ma me kire se mesre wo adesrede na mesre
Sanka wotwe wo ho sema bi a na nka wada Roma waboa me kakra. Me pato mo na me me mpani fu twehia na be de sem bitima so de sie eja wo mo. Enti ma me mere be se 13 to 1 na wa me fro na ye din komo. Me pa cha o me da se why? Yes me da se. Trente ya. Nya cheso. So meet adua santam de me wo bre me san afre no. Na kakra wo no. Ono so aka isane se nana se panifu e wo krom. Anka mo na mo be hye mra bi anase bi anya do. Ko bi kodi nsamone ni nsamfunu bi ati se ya. Ka mo be tia nipa na mo be twe nipa na so no. Mumom na mo di nsamfunu e wo mu nkro nketwa emu. Ni edie ne besi asabi ebru kotoko nyene. Obeka se galamsey say yenye say. Na so still ni nipa num bi be ya na ye. Ye wi ani ye frefra ye ntoma na ye tietia ye mpaboa ni ye nenam. Obi wo ho ase ye beka se sabi anya ado ye hene wo ye dikuro no eno ana sabi ebru eye ne fe. Na so niema na ye hene no ototo da se. no kure. Esu adam kuro mu bosuma amugu nsa e de che na anu akwasi de e kira ne na wotwe. Bijiri sesa mu konkonwade mu kogu nsa mo kire twedi ampokwa amensa no esuo ni abosom ni samafo e wo mu fie no mo kire wo mo nsa mo mo nsa na de na wo kwa sensuo no Nyasem. na mo wie na bibi kwaso amose ye ntiase ni asa fantoma afra ni ene na masofo no so ensamone na wudi ye no na sika na san firi wunsem eto de bia ye wo kro bi mu ayade ensensem kan konhia niema basa koso ye ntiase na esu ahodo na ye di fin e kan wo mo no ye kan wono sese bi ebru ye santeman na nanom na chechire yo na nanom tubi ye de chechire santeman ekom ani ani bre ani akwadro be na abani panum bi so a sese ye nsamone e na ye bedi na medefo de nso ma abusuafo ati hei mote se abene de mo matwemo chanse kwaje mo de sa ye na nkafo no motakom ehu ni ekwa ka brank wo di anu ni nyina nka mo bete hu bibi Sanity. hwese kokko dodoro ane wote wotimi ka kire mo se wode tuto nduro twetwe aka ne ade nti hwe so na wo bi obi ma wafuo se koye na wo kɔ ne mfaso ni mu a wo ba kɔ so atrem Dabi. wo ba twen wo titira wotena mu no na enim nia wo gye wom ede dodoro ane wonya ede binum nya ye hu wi ana ye nya kakra ye bedi a na nanom de o ma bre aprato ye ho no ye fa ye ni ndi a kire Dabi. wenye god na apia free ma bank still ngo mo ngo o Dabi. ede mebo a enye god amote se apia nka mo be ko ho Bacho Debbie. nti mo mpana de opafa Na hema nka ne ye pa dia. Kasa se obebo ya mane. na so ya ko dia no so akɔhwɛ Nko pe kira kwan. Ebe do bi dia no. pa kira kwan Se sika na ba hosa. na monim se sika na ba ho ya ba me. ene ko bag kura ye 30 million ne ene na no ye de 4 million kura ka Formula account 34. se 34 ne ko 35 ani sa ene ko bag ba akokura Ya ba jini nyina afri no nana. o ba je ne he Ya ne ba ya konta mfi aduonu nyine no. Obet o de ya chafa be mai. If say ya hono se papa anya hwe a one nso nya hwe. Mfi aduonu ni no. Sa bag mienu kwa na wote a 20 years ni ya ba je ya chafa. nature problem eh ya what na ma obi awie No de o mu nyina ne se me ma me mu de o mo adi nkwala asem. No na me edika na me ka no. Se bi ebu se bi eso. Ya de ade jawa ya de aso. Nti wo a edi ja wo no wo na wo se o sori a pa kira kwai. So na be ma no so anya ade. Se wa onua no mu ni na busua ade so ya busua ade mo ba. Wa ye se mo ba. Wa anya ade. So enen kwala no zuru sikantem ni apentem so nya nyantem ne nam o. So se mo ton se si o ton adi aja ma me no ne onua no aka. Na ni mo nyambe ne wo mu. So ndi be ma no se ono so anya ade
ɛno na ɔte ayi ase no ne mpanimfo atwa agya ne wan ya to ya mama ne fa ne tiri ho no onya abotre kwan a opɛ so ɔde ne maame no ɛfa so yi agyeman ɛyɛ sɛ wo japade a wo bɛyi wani na mo mo te sa dododie bi apie mu a ansa na wakɔpɛ bi ana dufie ɛni wɔ sɛ basa wada Roma mira Oba ma ba ta nka mira mete wo nka dodo yo mbacho sabe fanse memo wachia misa meju so ebru mira that's what I want to say mira nyankopon adumo na so ho te se medofo mpacho no ya pa wada Roma ma mintie we yo mpacho na me de no na asema mo kan say committee wa be free na se ma be fi a wa frɛ me mira ni tie atwa mo maame nom susu se bia nya adom kokofo a na ka wo hwɛ so yɛ me yenche bra na wo yɛ afuo ni mpo no se bia bru na omo udidi gya wo mo sa na mpɛ so omo kyerɛ na omo anka bi anhyem omo te ya ne se ene de wada ne busua japade no de ama galamsey fo a woni obi anwene ho ana na obi ansusu ho omo de beto wanim ne esi nkonwa so a wo se sika a wo benya ma omo quantity sika no 120 million ene de 12,000 eno na omo se bia nya ado sika a wo mo ti din sa wo de akwaje no enye bi ni sika a wo de ema wo mo no eno anti na omo de wo ma se mi ba ha se ye mremu na ye hwɛ se bia nya ado mu nyina mo ye ade ase ti omo mpese wo ha ne amane bia beba masetene yo oyo ma mpacho le mo de wase besa mo achindi eju so ebru mira yo ba ma mpacho se ubeti mu pa fan se in fibe se edumu be se echi 26 years na me wa kontu na me kwankran me ma kontu me chinchin bibribi na me wo fa wo hene efre me se akontu amituo no emwa me wa brabum enti me fi na asase wo fi nko fo asase no efa na yifi sa abranso na emema hede enifi wo sa enti me ba na ko se eya ase asase me bi asase na kudie no aya apelapeli na obi apilibi enti me bi na mo fa ko kire me se asase wo die obi me so ntino me nkodo so me ko na ye champion na bibi me so na me kodo so me wie no na ma so si asase le so ma me bi efre no yo mi ni to fun na me di ma me fe ma me akoso anso wo tere se asase no me na ma ebi na bedo asase fe na ache wo nti so asase su bi na no fa beto asase no ama no na di nta me bedo asase na bre kora me man ka me so no fa me ba asase mo fa nkasa ankyere no ebi sa na tie dia asase mo fa beto no wi dia wo no mutu me se obi kuma do asase no abre kora no ha beto asase no ekofe nto kwa bibiri ba asase no so na ni na echi msa beto no ofere ni se wo fa asase a wo kire me na man so zi so ne yende mo fa kire me se man so so amenfo so na menko na nyame boa se me nsaka na mafa mi ade ti bia nto kwasem ni ku no si me yi ko se me nya asase me kire bi na me mfiri bi ko wo fa beto asase na nkasa ko no kwa no wo yi me nse fi asase no se beebi edunu won fa asase no bi na wo fa se wo fa beto wo na ko twema so akogya asase no na me so beebi edunu fo na akire na wi endi sana tie dia me fa ta maji asase me minya kakra asase kakra bi ebe se dia wo fa se one plot wo minya ye me ba ya me bi di ade akonya me di bibie na ho me ma me mo ase mo de kisi ba yi wo nyina wo aburuchiri ne menye egu aburuchiri obia ntada so wo ba akora be se le buso sitie metu ameno kasa kura me na me mo ase mo kuma asie no me bebi no me minu obia akoye buso akekura asie a ye bra me ofa
waka konyo mu a ni ye na sebe yakoba di emu nye ebidi eni me koton asase ne kakra bi se say ya menye bi di atonto ne bi di afra e di akọ eyiase because wo fana hada mo sabi da padi bi a makonyan ho ban ena me ba me bembe me suma ya suma na me son e fa konyan ho asa ma suma biribi television zum pe ho na mo mere ne na mo aburu chire ni ade mo gu bi e mo aye ena me ye sesenta asase bi ka kre mo tu ama kam den ko se be bi ka kre be for one pro ena me ko tuma so wo mo ni me infant to maybe infant framing for years because no fan no I had down to the party and talking no we are no the see no when the akote by la hunu no the watch the metia ma friend say asase na me tone o asase me so o asase me di me say asase wo mo dia na no fa na de ma me o mo nse mo da me so say mo dia dia ena mo na mo fa na so sa fa mo dia mo fa mpurufu mo se mo dia ni hu nsenkaye de me awo fa mo ba ansa na wo fa ase fo so eba ena mo ba asa me ntin wa se bibirebe Abusuapanin mutu Abusuapanin ase eto 233 times ya ka se mo na adichi bia me ntin wa se ba na eba enda me ye so fa ete be bi no duro no sebe me yakwa ni yedesie na me ye aduma no ni ama mi du machi ni du machi ni bi anyi bidi ama sebe wo mma ebiyewu edi eje wo mma ni wo fa ebibibire wu edi eje wo mma minu amu nipa bese me nfa omayi bi ye ba ko yinu ewu ye di eje wo mma so wo mfa na di ntina me di amekoye ne die ade kwachi na ade kwasa ya monti ase akoye nse me bire ma me ne Abusuapanin ma so ko ibirisi wona da chopa ne ade bi mu a ye keke ho asem a enyina ewie fe ndo ba ma fa ofre me Abusuapanin so do bi se ka atu bi a no obi afa eni bi ma o se Abusuapanin fa ne ka obi afa ne ka wabo ba to so nana ora roma na mami hu akonwa wudi ne ba to me dade ase ampono ahene dade ase kosom tumfuo yiwura nana enu street yo medasi bru me ampono ahene yo medasi bru mira na kokofo ne nso ho asem ba to bi aka koko bi ma me asase na o makodi ni gala ne na ye kokofo ana ye wra me pato de bi ni ana me kwesi e champon ni me 20 years na akafe ba ko menye 20 years na ma me ba pa ne wendi ma hwe na barabu na ejeri e pedi na no fa frem ba mbesi ni me 20 years me kwa asase ne so no me kudua no 26 years ni asase no Abusuapanin susu se ye o mo ma me dia oba ma fa ti wutie me pacho mi ti ododo ena mi din ka se me be no fa de asase no fa re se me nyen wo bi nche no fa na wo hele o ni mesi na so wa ye se me nyen wo bi nche o ye se me nyen wo bi nche a sase ka me yeda bi ko me yede sie ena mi nyu am nketoa e bi ko abetonton sase no bi de ko wo fa man ka sakura no wo fa man ka sakura mo nyen sase bi teteso some of our some you being chan coming as da become a dish kono ara we wo na so me na mi kuntu Abusuapanin kuntu corona me a legend some of our but some ye daddy ase amponoa mira gina ho mamie mira what is say yura kotokɔhene wo say ye ndigala e wona asase so asantebe mu ade me ba ti mi na sebi ebru ya se panyina otena fie ma nkwadari na nka ne ebu na nkarefo a panyini ne ka ho na ada na sebi ebru achiame asechire aka asem sei na wo se entoma a wonya bi mfrenti wakodi gala de ato ntoma de kosom ba ti wutie me pa cha okasa mitio ba ma pa cha menye baya menye galamsey obi na atu asase afamidi ehu nyina mu bu ni ase seme the plot ba ku bi ale masase kakere bi
almost I take the building na family. Come here say sanity the ammonia. In the mom and the man, fan say, sabi, midman and the mass and the moon swim I want to me, I didn't myself on the scene of the mouth. Yo, Nana, baby, I know my dear, na, ya cow, dear, and I ship, say, no, so cow, and sass, and grass, say, when I won't shut on, I can't say, and when it is. The part baby, my dear Biano, more no free, sabi, I bear moon at the banana more. Nanamu to me, Mnagram see, I better come me work for us, see, as a continent. Answer with our Benagram see, and sabi, yes, you're soon be, a musical smoothie. Yo, mo ane kasa na wada Roma me say sisubiem me say kotoko hini si ye ni galamsey eti sabi ye nya do obefum kuma ye mfum nwa na entoma wo perfect na wada Roma e ma wo nsusu kodi ye se wato ntoma ka chacha so ana me pa to sana tie bi ko ba ne se asase na nkasa no da bia no makudru ye no asase no asei na me so mebusu efie nso asei abusu efie a enye yi atoto asampam ama wo ye hwea enye yi ni wo fa ngate wo tisho kana sum kwede enyo no de ko mo fa no da bia edu na okitome kuma wode ko enti mi wiye no ni bo mode ko busu efie ko sisi busu efie a sinna no gusu ameka se ko mi wiye yo mi wada Roma sika ya ti se pie mo no minji ndi wada Roma sika se na anyan me pa so na mi tie se asase no ye kan kai ye han die
ya wo boso me fere ho ya wo boso me fere ho ba se isi ne die wo sabe ba me tire se ewu bi na wie bi se wo ne kase aso so mo ne ade no e ma sa ye na ha kasa gram se hede ni ya wo de kwa ba hwan so me pa cho e ba so me fe mu bi aso me fe mu bi aso me fe mu bi aso o se say me fe mu wo hini bi aso me fe mu bi aso asase wasa ne ye kana busuo mu emi say wa kodwa na wudi no wo de kwa so mu wan wo sho hini bi ase tiripa na wo hye na senam so de kwa bo hwan brade sante kasa kura ho ye ne den nana brem Ababa medasi o hine de o tu fa fantri hu nyina no anya mamre ne amane ekwan akonwa ne se ampase ye de na tena na so de ya na ato ne kwan mu oti ho no mo na wo so wasase enkrofo bi abo awure mu ya o mu tu galamsey unzo so ti apatem ana se woti unana bi na so e de na wo so ye ya de so wo se ewura akra abra nti wo ko ana se wo wura no kra no se bo nzo yo hene no sebi obi kwa kowe ye se apotokura abo ni kire yu na ye friends abo ni kire yu apotokura zo ko die yu ama opemra ko kire ye apotokura ama yu ko pagu apotokura ye friends opemra yem ha ndi se wo momo no wo ne se wo die ko hye wura na se wa na wo die na se na me ho kire me na asase na me baa ne mabusu afie asei ana me ntuma akura tete na wo kura patamu na wo tenti hin na wo ana bai agoto tontuma na afi na kwa yi ni wo ti apatamu nso ai enti ehin fa na wo bai edi esem na wo kai ka tutu fa ntiri hu sa no de wo kan nya mamre ni amane fa mi wura me mo akwa bebu me dofo wo hema awo ma pa cho baby no medro mitimi to aso dim why ya wada roma no mo susu say nya one plot ya asase kase pa e ho kakra na mpese nka wo clear ho ma me awo ma no mecho say baby no medro no abusua no e bi a chef aso obi a ti de so mebere mu nye obi a febi machiri ma e bi a betonto bi gana mu sie ni ade ekọ ebusuno bi an ka fi an tse wo mo baby do mbisero so sie ya wa ani sa wo wuti apatam ntia wo se ye ka bi kire wo sa se bi eburu wo ye panyini de nki ye hwe se nka wo di bi beka ho na emom nya ne nanano maprato wo ne ye se no enti na ama abusua na ni abre wo so no se bi enya ado hina ye hwe se da achi bi nka wo be di doma no na se koba se na wo tonton sase ana wo bua amagalam se adwuma ye wura kotoko hene wo ba hu de ro se nsu a ye sese no e wona sante be mu wo pe no na wo ti apatam na wo pe bi atontomenti aka o chacha so na mi wura se uma obi bedi se wo ntoma ne ade hwi ni akonwa ne ho una wo fa panyin obedi ye no kra se bi ebru wo di ni wense na wo betina apatam a ye de wasi na so no e na wo pe ntoma na wo di gala na mi wura da wo be so ade so obeto okro no the father would tell me tio what's all okay cry my class no way ya cry aba na mbaka ma me ne se ma me kire na sase na bia na nya de wo kan na wonim ti kire na sase kro no kasa no otie Kofi oba asase no ma me asase no ye ka ho asem wa ha asase no oba ma ba do tie me mi tie o mira saso ye kai asase a bosun de se numa sinsia kwasen ye kana na se me ma mo ntimi me bi ase nti wiye se me bu me gu so no nti oba ma me da ase bai wo se asase ne ya bosumi num ya na waton me tira bosumi numa sinsia kwa ba me mu so mo ntimi ase ye because mo fa asase na no asa ya busua dia se mponye o mo na dia ma wa ya busua dia wa wu nkasa ye mu nso sie wo bi na awie bi na wo bi wie bi na no ma me no mtena ase no mo no nyina akwa adwenkro ma ene na na wote apatam wo ye de kodma agalamsefo ekosa asase no eme bi ka esu ede kromo wa sabe anya do eduru akwasi de ade da boni aka na mugu nsabo esu oni din adenti na ayesa nana oba ma ba to wutie me oba ma se aso ye kasi ye ka ye beka ma adiachi as ai ma adia sasa
mede wi ase de wonu e kasem anano ma me kasem aka de wumu anaka de wuhuye na enokwe de di no bi ya no fa ho di a na afi no obi ye nama no obi ye tuma understand me na mo kasa me asase no wo fa de na wan kan se na mo dia wo da asase no na mo se me fa asase no man su si su na no ebusua for man su bi kunu no obi en fi no ena me fight wo no mo ha na ja be de ko esen kan mi asase me se mi nya chi didi after na ko family ena ba se me ya na galamsey de aban wo bra ba wo mene wie wo mfa enshanto se na me china fi obi ento galamsey efile kufu ado person wo ntima amra amna yi wo ye mo fight ansoni ena mahama so pese o gina na utu ase ni nyina no ntimi tu ase man yi wo fo se yenko galamsey ase wo mfa yento so ena igusuwa ni nyina ye pempe so enti sanno no asase na nke se bibi kakre pieso na mse me tonia na me bobusia penia manie na me bomo famania na mini wo mu me kakre be se ni wo mu to ba mba kam se be tu ni mu na yo saka yewra kufu ado ntimi ambra galamsey yewra mahama ba nso no so ntimi mbra ya wonte se yewra kotoko ni yewra santengene wose na santemam ha yendi galawa mi ba se matini nyina wabu wiagu wasumira I say na sa aseso wo be se wo hini bia be fo su atu galamsey ni nyina ya wen obia sunim ba se na ya abana be boa no na enoma be yiye no na de Opemsuo na mbumu asema no eno na aka akra ase na so wo kan no abana moa na namu nsumasi nyina se ye nyina ye som sikedwa mira ti yewra kotoko hina ka asem a mesre me ka adenti na wa wote apatam a wo pa akonwa afro no mira aho kire nti wakodi gala mabia ka esu eda wukrom Oba ma patu tie me mi tie o mira me te won ka kasa mesre wa wo de me kwatiri mesre wo twetiri nyame ya adoma na wotwe se ne ye bepese obeba manhia ahemfie ha Beto acho se mabedi akra ntimo akra nyame dum beduru fia meso mema woda na maba wonche obi a na wo yi ase wo ma ntam ho a memfro meet aduasa ntam no tesi a me na wo kasa wakoduru nkran de wo kana se enipa bi wuwi ena mo tese se memo awo mo mema ntam ya na mo kono fa se yudu akra na sa ya na mo na not ya patemu Beto acho wutie me not ya patemu oba hema patu wutie na wati apatamu obi a wo yi ase ne wo panifu ahia enti wo betwe wo ho bi taduasa ntam ne makasa no akakra ne woduru nkran na akonwa no wodi ye me paase na mukwem ti wodi akonwa na anya yi apata bebuabo oba ma wutie me na oba ma tie me tie wo dodo Baby na me no wotie no na me yesi ye wo ayi ase me fu esia na praka de na mu kontie na mu ko ma gidigidi ye ko wa na oti apatamu me si apata bebuabo na akonwa no wundi ebebu akonwa wonsem fata me de atwa to bye bye